Now, when you read about post-modernity and the satanic temple, when you read that document, say nyame anka ho na wanya nipadwen a JB ade a obey wo wiase mu no enya papa say no wo mo ne LGBT for na kase ni and wo si nsore dan titru e wa Africa when we say me can be asofo no bi can be say yam pene da na yam fa gay for sikensi national cathedral sure na nkrofo ntia se satanic temple. About the sign group bi a wa America wodi NE ne de aka bi to aso a wonom na ese se oman bi wo West Africa ha wo si asoro dan to wo kosi bi na some of their members no are part of the satanic temple. Some of their members are part of the satanic temple. Now we'll see in Sorodan across Africa. JB Bible na kase nane kwawie ya. Nimdie bebre beba. Sure. Bible na afa bi nso say yema wo nyina ne mbom nyini. The trabre ni dura. JB enya ade bia na yebetimi atwe ntwabre. That is true. And then no correct. Memetiwe. Enye bibia na metwe ntwabre. Minni sa adaage no. Minni sa adaage a. Bibia ebesi around me no metwe ntwabre menye. First no nanka metwe. Ba se semre ya meti hei kosi da minni ma mewu se mewu anadwo se kira no pa wo. Mintimi ntwen. Sa twabre no. Cause ade bi wo ho a you must deal with it instantly. Yeah. You don't have to delay. That be.